Abuzua ye cheche amoma madwo na efiada so hu na wotwe mu no nyina otweri ampo nyankrompon base ya dom hata mununkum anti otuturubu nso to nso bawia obotantima ode jafa dom na mununkum agye ne matata kuta yen efi juada de besi fiada ye kɔ ne ye banyina ye de fini ye fibem wode ye kɔ je tata kra na wotwe no wode ya ba betwa da na se ensem e kɔ twi kɔ breman kɔ bata ye twa kre hinke e wo mayi mu ne yakeke se ne a anwumre ye ba ne ye de aba besomo Sompa television so die otien ka obro ne afomantem ne mu a Sompa 98.9 FM ekutaimu anwumre and asa wo bono Eastia Sompa 90.7 FM so kutaimu asante bantam ne mpotamo Sompa 93.1 FM so kura yimu ewo asante nsam no na poso enie mampani John Dramani Mahama eden kra koma emrase gefiem chiamene meche speaker of parliament se nyankopon ya dom a edwada na soafo nyina ewo se ode wo mudin ekoma mrase dwa no obedi so pepepe na ode akwakoma wu na srajen so na akasai wo mo de ato won mo a wo mo baba fa ban nyuma ahodo aye wo ma Ghana mu titiru ni aban ya wa be ya penso a kire mo se won mo hwepa se na ne kire ya daja pade ahodo a wo mo no wo mo beto dwa na obi ehunu bi anwumre so Sompa FM ne Sompa TV nsam twefo be kɔ ne akwakobusa se no kre se yewura alankodwo kire maten a na oye MPP ni ekote ya fafrantoi ye tete bibi se mampani John Dramani Mama ase oya pe ama ni post bi ewo na bam ya tese yewura alankodwo kire maten na pamfo e de krata bi ababonte de afa ho ye be rewura manwumre na ye didi hu nkomo pa na Ghana kokko board mpanyimfo so to na mo be yakasa articulated tracks ba samiansa wanwonsa somu ananka wade kokko botoboto ahodo pa efi omaimu akwa amafofo so eneso so abato komisar mpanimfo kwa blekuma no for abato mpasu aso se komo kwa kenkan manofoforo no mo akeka ne masiani ahwese ombenye obi a wako mrase begefiem akwakosi adehye na nemo e mrase begefiem eneso so antentam a ye wiase no na enya asanketo e bekɔ ne akwakɔ ade asi akire ewo abato komisar natraye another dia so MMDC was antemantam no and this yamanyoko no hyase a watoto pinua ano na ɛho so yebewura hɔ na munchemu ye de abeso abzanfo weni afoforo pinua ne yakekese ne ne se kase aba bia wo bia no anwumre ye ba ne de aba abeso mo ye faseda emanyuma ekoi awu pekokwa drosses ya de ya yamtima dro tatahwe a 3 capsules wonum kokwa dro wode aba no ebi afi express group na de wotu kwan kwase brani krom wobakɔ no wasa akɔbiem 21st clinic nie womo yɛ sciatica expert mizo ana 5G so yɛda mo nyina mo aseda mo ase abusua anumre kase ba twato na fie ne yatena se a yɛba wakenka ne nyina da kɔgye nse so kyerɛmade ama wei akenkafo abɛkye yɛnka na numre yi ɛyɛ me akɔsia agye wakwade aboaten mene nana ya bo mali bia boga afa yɛkye brana nsɛm no yɛndane akyi abzafo yen shekase na semfemfri mampani John Dramani Mahama gonja de chekonkro a woteja tagma so opro soro wedie na tena ye na siya ne mo kasei mampani John Dramani Mahama de krata akwa Ghana mrase jafo no se odomfo ya dom na jacket mada budwe mogede mafusane ne anti atenka boni bia na numpe etucha numpe so na wedie teta wedie so a edwoada eye January bosom ne de toso aduo no ewura no mo a wo se odo omudin eba se akrachefo ene asoafo a womo eba beboa no na ba mu nyina no wode edi no ebekwa akoto bidwasre de wo mrase begefiem ama mrase begefiem chia mehene right honorable Alban Kinsos mana baben so no abokire abogana mrase begafo ni nyina amane sema ka hye ne nso a emra mampani John Dramani Mama ebontoa ewo afimpino ene na duo no na ya bato no mu no na ne bɔhye kese ba akopa sese Ghana for dan to me manua we no wo me bola aselase sembia ene aboroso ano be na wotwe mienu de a obesoye no na soafo wo mo wo se obobom din edo mu tietia miamia no na keso de omu nyina di aba betudwa wo watwe ne yem semrase gyafo no bedo soduso wonum no magye o matum no makwakwose adwuma se aboa no amana mamuo atu empon sa bɔhye no a mamperi John Dramani Mahama ede ema Ghana ma de hye no enu nti na nam so ema ode krata akwa speaker of parliament mrase begefiem echia mehene right honorable Alban Kinsos mana babin se abroso a
enu juada de na ye se ode nkrata abre no sese amanfo busebusa sa nyambia sese hwan ena be soafo a obehwe omaye fisam ene ne bampo ho nsensem so na ya ne ye frɛ ne se interior ministry no hwan na ekwa akɔhwɛ so ne nyina ye hwese odonfo ya dom adwoda ye behu sa empanimfo no ena atena bi te se defense ministry amanfo busa se hwan na bekwa akɔhwɛ so eba no eye obade niema odi adom ye environment no ho nsensem a ene so hwan na bɛkɔ na wakɔ dada ni wɔ hɔnom atena ye behwa apomdire ho nsensem so amanfo busa se hwan na mampani John Dramani Mahama ede ne ɛkɔ eba na padie ene ho nsensem a amanfo ebusa kyire se hwan ena okaka wani a mampani John Dramani Mahama ede no ɛkɔ hɔnom ena mantam beye miensa bi a amanfo so ni da kwan se omasoafo mampani John Dramani Mahama de omudin ebeka koma mraswejafo enne efi enra akra nwumre no ede besi anopa ne awie no na je se ensensem bi ne nam social media no so se krata bi ababonte a mampani John Dramani Mahama apapa ura no bi so mo enkotretia asoye bia no ebi ne ura Rashid Pelpo na ye tete krata no eba abonte no na omo kire se Ministry of Interior wono ene beko honom ura Muntaka Mubarak aso asem na sebedwani na ye tete wo krata nim se Ministry of Transport so no wono ene beko ho ye Sam George na sebedwani a obar na sebedwafie ma de se woni ngo prampram abato mpesua so na krata nim no mo keka se ba no communication ho nsensem a wono ene beko akɔhwɛ so ewom se krata ne mampani atena ye de abase no kro bia ne mo de na so mo de atato se abro so a edwada de na de wo se di ba bia no no mo e de abeto abonten asaso e de amagana mrasebejafo ye hyembo se eni di nsem we nyina achi de bi frato bia no ye mfa enkame mo I was sorry to an some no also now Commission on Human Rights and Administrative Justice. You trying to kind of say shraj one more so at your bar. I trust I just share been more one more papa. Sir, one more far a banya konya etnatina so some penny for no. One more send an itching yard or do see by your job. Now often so one more two and a moment japadia one more be science I see a fear case. And si ka would be a one more no. One better than a dear amagana for you na yadi ni I will be ansana kunyano one better so one matina so was a workan at your mamma penny John Dramani Mahama na powerful and one more wabe one more sabany makwa do one conquer down no now one shanya be and from war may now one much almost say and nay no and come here send parodon what chimupobi sir as a badjuma dear ye name me a chena say was here no my gun ye ne Sayan twins yes, your mind will buy a juma would draw ya wa. Will be able to knock on your swan as a bio. I dream 1 year in the Trimusa Tajana was say a buy a juma. And Muntina Menesha Jania Brepa. Ya one masasia. One more trust and some years sunny a bayer. Now a bang you a quaw drawn and penny for one baba tenasuno. Won't bet me a dish so papa. Now I'll share at the GDA and in see I Jumana Gania Mambrano and so at me about a hosa. Now I'm penny for in a crocromo crown. And now one baba trust and nay. Shrouded the woman who coach we see our Santa Mobediatri. Now what must I say? About Renqua person near Bayawadua. One baba tanatina suano. Nina would be a double far Bayacunya atana suabiano. Or banning she said, ye na gidia. A free more Benumamuno. A sound so a baby. Don't for young for more and free a yes raj and penning for atana ye, not young for more and to America. And call a tea mantemnum. Now, say a tier for pa, or Chedian Ponyan Crumpon, Basia, the Mahata Monunkumachi, Esra Mobacashan and Swa, Evia, Emra, de Pram to Brecasia, a Bremwono, Yede to Manum said, yet a tier, a free and quantabon tenso, el ultimantemnuno, and yet de. Emma etua kasa kasa efri ya wadano edebesi we kwa de ukwadano edebesi enra ya wo Thursday enra Thursday anajo emma de yetete ne se nipa miensa wu emma nipa pi so eprepra omo egua ya sabia doctor for ehwe apre wo nkwa ede ama wunum emu an yete ye se mampani John Dramani Mahama soma sojafo ene aposifo so muntutu America nko no monko yire bambom ewo enkwanta eye empotamonum no otimantem no mu enwumre ye busa se onwunu duru ye kromo no to say is say ya na ade sa ena sa nipa bonfo na bone ye omo desi atadwe no omuta edi omo bone no a ya na omo edi ni busa se onwunu edru ye kromo no mo etese ye kɔ na ye nua ba oto ye nkra edi free eye utimantem no mu eye erebra ye na akwakodi enkomo era otemenka anwumre memo adwo na enkwanta te se pa anwumre
Papa Major, so friend and Quanta, Adane Bibio, as I said, if I know a baby don't see a shit, who bedroom Quanta could my chance, or could you in some pump, as I said, Obi be a journey pay on one safety, because they are cost to know a debate any nine. As I said, you may cry, you are cry, say around by 4:30 more. Net say 2 minutes, Akasa, I was thrown baby, a young baby for free ever. Name no said odi kan to dwa no ye papa John Dramani Mahama so abɔ no homode I'll deploy bambom penyimfo so omuma omumbrante no ntumi mepie mu nkwanta said be ya omahwɛ sa asomdwe ma papa betumi asan aba mprempren me no ka sɛ so ye nyante ye sɛ soldiers fo no so aba bedru police fo no so bebre na aba bedru a omo nyina ebehwɛ sɛ nkwanta asomdwe bɛsa fa no ntuma pa afra bim na erabne efri aya Wednesday no di besi enra Thursday a etuo toto a tutuo ya nipa bi afam owu no besi anwumre ya ye ne wo kase ya ye de asojafo ne aposifo abegu no still o muntimi nchi obi a mprempren de obi ni ho a ye nsa tumi aka ne so asomesa na obenten na chechiri edisa nyamra asem no nemum de wo ho ne se nipa mienu abeka ho abaye nipa enum na mprempi o mo ahwere wo mo nkwa ajapade de beye enna beye miensa na nan bi de ya hye nyina agufam jurube eze so far nipa 5 na ewu nipa cha ane na still nipa gusu dwane ya na edwane free kro no ma na se asogya boy ba ye ka kampo eni ho a nipa de beko nipa gina station peka nso kampo ni ho a omo de beko enti soldiers for abaye de na ye hwe se de omo pese omo free kro no omo betumi aye na curfew bi wo ho ana because na awia no na wo ka kire se bone no ya na etasi anajo na ya na nipa bonfo no di omo bone tututuo ni ade no what bibi ohwie ati bibi se bi a curfew bi betime yiniti ama amanfo adantem anajo ana curfew ni de papa asame yiniti every 2013 na sabre no interior minister ebo no homode day curfew ebeto nkwantaman so a sabre no na yeda anumre no num kopem anopa no nsia eno a na didi mu ana asomdwe ye na adwe se eba nkakra no rabna wo ho era papa aha na wo se na curfew no wo ho ena asomdwe ye na adwe se eyiniti no ena de na ekosi ye na asomdwe eyiniti ba nkakra no mo twen curfew no firi no num ekopem no otwe anwumre kopem se anopa no nsia na obi atumi asore nsisa curfew no mu no otwe kopem no nsia na yedamu akopem se sa nyamra sam asama no hum no so bienwi ndina je se curfew no wo ho kra no amoda no nkotwe asore anopa no nsia no ena still etu otukum nipa no nipa chanyo yo na sojafo ne ba ye amanfo akoma to mo yem kakra amanfo anya ni da so se asomdwe betima sa so ababie ama omatena kronum o tietia amanfo enya dena se de omabe dridi obi abetumi akase na koma beto ne yem kakra de na nso so no anadwon na era wo ho era papa aha na o se enenso anadwumu nsam na ya na amanfo yem sisi wom me pa cha no ano no yo era de ma menya o na de ewura fie we ukate ko no ewura fie o ne kodawai me pa cha mate mpia bonten kra yeda se yenuaba erabna esi ena yekọ ne nchen wo nkwanta bonten so ewo otimantem nim no ne nyina eye arehosem a yetete ye free wukuada enra Thursday de besi enna enwumre kra no woka kire se nipa mienu asaso ewu aka ho ama no aba be yenum no empenifo de asojafo ne aposifo akogu ho ye hwede yekọ de bifra to bia no yemfa enkamemo Ghana Cocoa Board Anti-Smuggling Task Force wamonso atwana mobi amane ya kasai articulated tracks besam yensa wachire wamo nyina ye bra wachi wamo no na cocoa motomoto yi apemba ko hana de som yensa 1473 ana na gumu a omsusuo se wode free bromantemo ababa sene akonkrofo amaman so na sana muntu sonko ya mpanyifo to ye aye bra won mote ye sa Ghana no akwakwa se akokobone sane wonu musibika akira kwafo nyina no bi matenso won montei wo mo de na de wo se afa won Ghana sane aban besi bia to kokoo buo makwa koduru no
wɔn deɛ no wɔn bɛta biri no wɔde afa kwati kwan so akɔ nkɔfo amama soɔ ɛno na ka wɔn ma nne yi wɔn makyimi atu anamɔ sonko ama nipa ɛne ɛyɛ kaase mmiɛnsa wɔn makyerɛ ɛwɔ bono mantamu aka wɔ bi mansɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ yi a ɛkɔ so ɛwɔ sunyano no regional administrator Adama Koko board Owura Michael PK Asumenu ɛna ne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ yi a wɔkyerɛ sɛ sɛnea wɔn masi bi atete na gye sɛ wɔkɔ mantam kaya no ani ɔman yɛahyɛ so binom bɛmpɛn no a sɛ yɛ na ɛkɔ so paa na ɛbɛyɛ ahomete sɛm sasa aban ne bɔ no homɔden nanso so kɔkɔ akuafoɔ wɔn hunu de aban ne yɛ bia nam so nti no wɔn nyae de wɔn yɛ da wɔn bɛkɔ so atoa so kɔsi sɛ saa nneɛma bɔne no obi no mu tabiri koko na wɔde afiri ɔman Ghana mu yɛ na mmarakwa so ɛkɔ nkurɔfoɔ aman soɔ no ɛto obetumi atwa Owura Michael PK Asumenu. We were able to intercept about 1,473 bags of cocoa in maxi-sized bags. Normally that's the bag that they use in bagging maize, and it takes more than the normal cocoa bags. So with this 1,473, we are not looking at anything less than 2,000 bags of cocoa. The trucks are currently with the regional police command, but the cocoa, we received an order from the courts, so the cocoa has been sent to our takeover center in Kumasi. 2 drivers are on the run. We have 1 driver and about 2 mates who have been granted bail involved in smuggling our nation records, because they are doing that for their selfish, desire to meet their selfish needs, and they are doing that because they want to put the whole country at risk. They are doing that because they don't have love for the country. People say that, people are smuggling because the prices we are giving to the farmers is not too good. But we shouldn't forget that the cocoa sales in Ghana, the farmer enjoys both financial and non-financial benefits. Whatever we get from the sale of cocoa helps to stabilize the economy. And if the economy is stable, every Ghanaian enjoys. People know that when I'm engaged or arrested because I'm into smuggling, and I'll go in for life or more than 10 years imprisonment, and then the means of conveyance, confiscated to the states. I believe that people would not want to go into smuggling. I was senior turning Kaya regional administrator Yawa Sunyana Bono Mantam Emu. Owura Michael PK Asumenu. Yemfamu mfiri koko ho nkomo ihu enafe yemfamu nko yira alanko jochire maten na tena ye ora alanko jochire maten na anu ya mampeni na nado dan kwaku foda mamu akwa wiye no na oyesoafo a na ohwe mfidi nyuma ne dwedie ho nsensem so na ode na dwuma to honom ekote ni ku a ye fere se movement for change a na afafranto ye o ma hyenso de ebepre mampeni adwa abato ye kokoto na fe a etwa mu no mu na ewom se ne ma nkoye amfa ma yira alanko jochire maten de ema mampeni John Dramani mama nkunima odi ye ewa afia etwa mu abato no mu no wokọ ne office ya wankra pompene mantamo ekobo na baso ekoma na mo ekose ne bose emua bia ya wose ono ene na fafranto ku no de boa no ewo ne mampani a wo ba bedi ne etoso miemu mu no wo mo ede ebeboa no na enumu na enawie yi ede besi anwumre yi krata bi beto bedwasre de se mampani John Dramani mama ede di brekesie bi akwakoma yewura alankojo kirematen ya sa de brewi ya wode ama no no eye se ne 24 hour economy asemo a wo kan ye no wasu ura alankojo kirematen ra na omedi animum na onhwe ema 24 hour economy no enya dwuma meso emra mfaso emfamra ema omayi na no na yewura alankojo kirematen ene na pamfo de krata aba bonten se sansam no a ene nam social media no so a akwakoya ake uba yesi ya amanfo ewe ne dwadwadwe sapra wanam wo no wose no kra bia enim ura kwame osu danso a woye special advisor ema yewura alankojo kirematen no de nsahye krata ase ede ba bonten se sansam no a ena nam montene so ne kra bia enim no kra se yewura alankojo kirematen ko mampani John Dramani mama na tena ye ekoma na mokobo na baso ekohye ni nkran ekohye ne bo se emua bi esafata so de boa no wode beboa no ema ne ngoma bi a watintimu a watu din se great transformational agenda document no wode ba akokora adom no se gyawonya daje a ya no ahwema kenkan na niema a wakukyire de agumu no so betimi de ayadwuma wode ayadwuma wose no kre
alanchemate kochi anede nso ensi baabia ena krata bia ni wono mu a owura alankodwegyiremate ne nsaka e kire se mampani John Dramani Mahama amane dibre se on eme 24 hour economy so e ma nya dwuma e wona bam nti owura alankodwegyiremate ne dom e de krata aba bonten se nsem no a enenam social media ne so no krebia enim so na Deputy National Communication Officer Dema NDC Amanyoko no Yera Erica J Arnasha Sia Wakasei was Centrono Dosho Pass Centrono Nipa Pinua Kama and no Kura Ayase Wabra Dianantesa Nanyana no Ayasa Ansan Namampanin John Dramani Mahama was off Nemuya was sorry yeno Yon says shine be ananam social media no swa na a V80 na Sanya V80 no Wama customizer no ni adeno na namuno na bibia kyerɛ sɛ mampanyi John Dramani Mahama enkwafo kwara se wono na akwakwɔtɔ ɛna wɔde abaya watimu wɔ mpa abaya de ne de kaka ho a kyerɛ sɛ wɔbabɔ Ghana ka ɛno na ka obi ma panyi ahyase a wɔkasa kyerɛ sɛ yensusu ntwantoro ase drumre bia yɛpɛse pam kaba ne serete ɛre hyɛ papa no a me yɛka sɛ oho wɔre de da bia wɔba obedi Ghana sika no akɔ ne ade wɔse bibia asɛ ni hɔ na se yɛhwɛ mo kora no a Ayayera John Dramani Mahama ni nua nimpon Ibrahim Mahama wono na sa hyan ne yene dia na Ghana fo ya eda Ayayera Mahama so afenemu a na wo soe no wo mkɔ ase bi kura hui sasa V8 no na esi ase bie anase mpo ewo Ayayera Mahama ne private office ya eno ewo nkramantamu ente ne nwanwa se putuprum wo no nipa bi no ma hyase a wo mo de V8 ne nam social media so kan sɛm a enim erefa papa no wo besere santro no wane namo no yɛhwɛ si ebetwa so sɛ de na maame Jenminsa declare about one Kasa President Mahama etinemu ediba office ewo cantonment ebe man acceptance speech no na sa Kasa na ka ho sata na when the president of Ghana presidency enough for the lies Mahama must say na enemoni magu ase so what again those cars belong to the brother Ibrahim Kas ye pa pro no me Kasa na me wo vice president office. Almost your casa near you from Buddha. Almost President Mahama Castle you ebi mu hone free ni no me and then me nam hai me ni mi nia same is more than friendship. Same ko pa de na me will be a me de support. I'll do it. Your chaka oh we are to $800,000. We are to $600,000. And Mahama nya sika wai. Na mo ye ko equals no kura na anu ada mama appointment. Mu use bulletproof cars in this country. This previous notorious government in Ekoye, President Mahama is using state. What do they mean? Hey, baby, I do need you. Me maka this level no money acquire no more. But on record, President Mahama a buyer no yento car even Neseka finance minister cry nibi. Inti hina okobesika cry de akotoka. Adi mu yaba nkwada akra nyedi anini. IPP said that car. Na now yeda nkotoka. Enti ni na ya kushisem. Eya tro. Eya people for no so na start with social media. But you see, let me tell them this. Ya di omaya mamonfia nwotwe. Abro bayinti mo anya good league Ghana fo nyina nim dia mo dia jaye mo dia nkrapan nti ene no ya to aba wi ade obi asisu na otwe no nya fe na mo be te se de mo no mo na mu nim because this administration mo ne anu wo mu a wo se mo timi pafo especially me colleagues in the MPP you have no locus in this government to even advise us because you've created mess to the reasonable minds in this country emre no so na wo so mo tu yefo they will talk not these are PSA or mo to minus arab say o man no yeah just few weeks ago o mo got no opposition I don't want to mention names I know colleagues in MPP, young guys, who use bulletproof car. What they've attained in life, no more Ibrahim Mahama. Omodu Ibrahim, nani ni ade ya campaigner. More trendy with social media say, car President Mahama to be see that. Masa, omonko shepo. Oh, yeah, someone ko shepo why? Where a Deputy National Communications Officer. Adema NDC Amanyoko Yera Eric Eji. Yedemo kwa to emantem na mobeka hye nso nche bia na beto dwase mampani edada na nadodan kwaku foro ni honi a esi ato emantem secondary takrade abonten so emrantie bi akokrim na hwe wonom omudi kan koi ema ne nan ba ko de kyese e ka den ko mu twa tina manfo fi se nka so wonom a ena fufia ntoata nhoni no kyese mu ko krim ni hwe wonom na de yakra ne space na hye no a bebi ekotoye na nye kura na ena nam so mo hene ba ko a o wa toye mantemu kire se sade na mrante ne maba wa ne yeye no he ensem fata nyenia e wo se amanfo so kura o se wiase nyina ene Ghana man sore e kasa e ti ade ekoso e wo atoye mantemu no na bedua wotoso enum okọ eye western region me kira atoye mantemu a wo ye eye ohene a owo eye fetsi
na one yenua Kofi Annan ya dodo na friend se Sakura na na edi nkomo no wo kire se anya bia kra no mampani na na dodo nkwa Akufo Addo amamu atwam yi oba ato mantamu a o market secret wono a ena ekukuru di ama wunum ne agenda 111 ya otopete Ghana nyina yi wo mse wanwie de na nso hye bi ase ewo ato mantamu hono ena na anu interchange a na no susu wo si nyina no officer papa no wa ye bia enke besa fata se ni ngoni no ebesi wo no sense brante no ebekwa kokrim ede ahwefom nkoma wone yenua Evans Kofi Annan di yeni yena man nchechire ne yere na statue na okobu no hono me imagine ho mentase how ben no dia bre sekendi takrade another hantafo cause statue no we see no we see hunters asro precisely efia proper one bia no see senipo obu no fita krade ha enye takrade asase no see awa oho no efia mpenifo no obotuma akade adino osi no ebi osi no oho wan sananado obidi statue ebesi wa oho adino osi won ahemfo ene yesi ye hu ade papa no wa abaye ya fa amampenifo bebre wensem fiti kwama nkoma yenim kwama nkoma baye sisia from secondary Albert Krade Orient dual carriage say yewe ana yewuni ya antikruwa from oye runabout kwama nkoma runabout ediko agon kwanta so ogudu weye omde market sector wadi chichir nkan wadi chi okan wadi chichir takrade no o say sisia ogudu weye won wie mpasa wale ye Mejidi there, the moon road here, Wallian from secondary to Takrade, or Jimmy the man about to Princess, about to Air Force Junction. And the far about to overhead and a Wallian war, common commerce secretary. Woguni, Naya, a hunter as no wa. Akufa donya she wa ha. And I him for yes, man, or friend and statue, the Yachene, and you saw or wa, ye from on Hindi. Oh, no, why get to the one penny? Miss Odo will feel him found with your hunter. Ya, yenya, a pe, yaman, the wire, the moon, and your crime, no matter Nana, a num or Yamahan. Yes, and I, you wouldn't be that. Apart from Kwamo Kuma, you wouldn't be that. A person one case one can, when I make a day. I want them coffee pin them crum. I won't be a wow by them. If you're watching there, or you read, another I didn't walk over. I have been an idea about me. Nina Yankote, or yam rentia womb bars when you suffer. In the beer, no, Yama, the most ultimate remember. Abzanfonti we eyo hine popro pa wo eye fetsi ye wo atoye mantemu na bedua otosunum ene yete nenge. Na anaso andi siamanyoko ye wasante mantemu to so MMDC sa waya one more veteran to woman no show de mudro emu abatimi asom Ghana bo na wmatumi na tena konya so no wono mo atoa wo mudwumedi ase Ghana fo nyina nim se enroda no wo hyase sa veteran yi wo ye eho hyehyeye na kemedie na wosenke ba so nena so bibi nti no ampanyefo to de akwakwose nyankropon yi adom adwoada sa dwoada mom eno betumi ato ho na mom na yamane boni panyina otu yankra afri asante mantemo kwameredu ani owura isifu Anabila yes atwetwe enkomo wa youth organizer ade march manwa bieja north abatua empesua no yana no akasai ema woronso echirensimu no hwe hawk so akoye farming communities and so hwe your development na wo form o hwe important kwan na enye mfuturu nkwa na ekuye even we can't even boast of one district hospital ara nyina akoye chief compound so atwon mo bia jamini da so ahun say nyankopon ya dom na say his excellency John Dramani Mahama or the 2 minute the mamia edi kan me amekoko lobia sans kutu asra ne say o ma atwon mo bia jeno of yenya district hospital yenya district hospital ni bia ye ba sans sra ne hwa atwon mo bia jeno of kakrakai ye ni fire service
Say a jet to baby, I just say a frequency. Aden. So we share ya kwaya. Someone move for some who know foot na queer. So yentenas in them revia the young cachirana. I say it me force a day in Nina Ediba. Me via Mako, you youth commander of the constituency. Currently, I'm the youth organizer of the constituency for NGC. Mako, youth organizer. Me youth no me your modern. Say see 7 previous. Won't so be at the phone. I called at Chiana. Hello. Akra. Hey, wrong. I say youth no young page mama youth. And what you know, Samuel and Nana one so Akasai, Yawa Church and Samuel at the Tra Yari Sunday, Amasia Central, a horse so dear and Yomakoi. In district Kessian, the who may be a Air district in one. Say, Yashana ye you to know your so original. Now you 2.1, you beat my day. Ama district in Swasso original. O share ye Wabeja at Manga of district here. Your by Cassie Dam Cassia day. Ewo. In Tisian, your trainer you 2 dam no pon, the madam near come on. You beat in their generative funds. Ama. You beat in their generative funds. Ama a chrono so I day. A 2.1 the aye you do maybe chrono. After social development, I say back on him, especially Yakwanya, the day that on him, Susono, I say Shinu in a near the Yamani in our supija. A beam Susono. Say ye be pine and now ye be your friend open door policy. Say ye be ma ubiase on the chain dream. Now on my dear air person to me. Now ye made a young friend too. Now ye dear chief. Now share an amoy to a bed. I was your way, you're Samuel Ado, and a veteran son Kwana Koso, I was Santamante Mono, a Mokakra and Yukuti. Moko electoral commission in Penning Forces so atena ye na ebusia enen so anakosia memra wo ho na mentwaso yo ma mentwaso emra enen so electoral commission in Penning for ebusia for wono ayen hyehye se ablekuma no for baton peso so wo mo emma no ewom se mampani de ne de wo mato wo nsa firi ho emom de aka sesei eye mrasbe dwam adie no na akwakoye manso NDC kire se o ma dinkunim na MPP for so kire se o mo so no o mo adinkunim a kire se aye manso tan ewo ablekuma no for baton peso so ben prince so nie na electoral commission impeding for akoso o mo kwakotena se no ma keka ne masie ni ahwede odinkunim a o kwakosi adehye na namu mrasbe gefiem na ne prince so o mako nyina no ekoye manso koye ntokwa ekoye chese kikiri du baby na wasa posifo ebem na so no wono mo ekoye senkeja na de kayire so paso sedanya police station be miensa na aka akire no ombekeka ne masie ni naja omatima gina so akire de odi nkunim a wo kosi adehye na namu amrasbe gefiem ewiase na chese eno so akwa ebo achibidi ya ma ne nsekan a amanfo ediwura ho na nya asem ketua na owura Rashid Tanko computer oye penimpa be de ye kire owe abato won sansam so ma NDC amanyuku no na nsamhwefo edi nkomo kakra efa ne de siye wa ablekuma no for baton pesia so ma electoral commission impeding for your margin say omosa so e kan ma no to our attention Albert we've already warned the electoral commission that whatever they are doing was completely illegal and they should desist from continuing that kind of illegal process because they are aware of the court processes that we filed against that kind of action they were taking. We have filed a stay of execution. They are aware of it. The last time we visited court, they were there. Their lawyers were there to represent them. So on what basis are they continuing these lawless activities? It appears they are just out to derail the gains that we have chalked through this our electoral process. That is what we have seen. And they must be called to order. They are becoming a lawless institution. Because if they hadn't gone to misbehave this way, I don't think the youth would have gone there to stop them from that lawless action they were going to do. They did that and declared illegal people into parliament. And they think because we have folded our arms, they did that on our blind side, they want to continue that path, to continue declaring illegal people and mass them up into parliament. That kind of attitude we are not going to accept of execution and an appeal. They are aware of it. They are noticed. They received the service. Their lawyers came and represented them the last time. What is the meaning of when you file a stay of execution? That means you should stay
the action that the High Court asks you to embark on. Observe nti we a Dr. Rashid Tanku computer we pen in pabe de chiro hwe abato ho nsensem so man nisi amanyuku no na yete ne nkenti mfoni a etwagu no electoral commission office ya wo enkrapompene ntemu a omokokosi a hodomo senkomo kan Ablikumanov empesua so emma ne bio na nkejade etwato okra no wo mo ehunu de obekwa kosi o manam amrasbe gefiem na mrantie bi ko honomo kose niema jesi teburu nyina nhwe wo nyina sese ne nyina na Dr. Rashid Tanku chese na nke kwan electoral commission mpanimfo fa so na nkomadi dwuma no mfi se nyene kwan so ano no ene kofa wonum nyina bae asemi ene ko twa se ehuneti asantemo edidi akire de be frato bia ne yemfa nkamemo de be frato bia yemfa nkamemo sia teka ya de na busuano ye nyina ayo 21st clinic o ya de ba na hawo kwana dokotafo enso enhwe kuma se Asho overseas junction wo mo ben Alpha Radio wo ko boasen so aye wo kanso kwateso Court Junction Accra Dome Market Sunya na Nkranza Tachiman wo si ataka ya de no de togu so sa abo akokompe nefa ko adokotafo benya daje wo abotra ya wo de be show kama wo mfiri won ko na si ataka no atua mem 0540 311311 0540311311 Wachina yebetu kwan ane wani so de hunu wada yaso nyina na se wonso be konkrofo Canada bi US UK Holland Australia New Zealand now so akwachele wodwotwa pictures na wode abekere busua ebebem pa na bebe ba ko pe na wokwa abusua wonkyere wo wusika nso nkamu aye Express Group wose Canada US UK Holland na ukosua de okoye adwuma babia wode obewura ma hoto empo China ni nyina wode obekọ Kumasi wa Wasafu Labor Runabout Accra Shoshiachira kwa Wakanashi First Light 0249 000448 0249 000448 3 Herbal Center na 3 Core Capsule Saba Koko Masita Dro Tata Shodo no Koko Sisiati Ayam Team to ase de free ho ho basan so atobiem ho basa tie si wodadam kokwala na keba Dani Heba Mistiana Sepidan Kedebi Senrui Anasa Fre 0546 107 107 0546 107 107 Mizo and 5G Suni Ayano dia obi aji atum se eje wokwa ehwe overseas junction manager Daniel Honom ubenya ndodo mu no watu pa kwana ne mpanyimfo enkodi enkomoi abuso yenyina so na homra ye ba ye bekọ kejetia ya tese kejetia ejana bia na ewo ho no nipa bi makwa akwaje wafa adan ya wo mo se panyiri bi ena asoma wo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Praka say aduaba won so a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hia yi pa enye praka se nko nuaba ne nhaban bi te se kwonsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa praka se ne se nuaba yi binom ne akeka bom di afa abefo kwan so a ye dia ye praka se powder siesi nipadua na abo akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya preke se powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Preke se powder aduane san yadru FD ahwehwe sankratu mu agi atum Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina bebeko men krata krani ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi musa no Oh Express Group adarumenti akwanto ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour and say visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a labor runabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more Humacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Sompa TV, Emma Akitiapa. I was sure them was a year to and 7 so now my boy and Saka for sentimentum copo kumase. Aya kajetia altrosa janabia hormono and Nabratia cantina one be a cohonum. I such as a penny be national woman janino, woman by Nabadia, woman so ababaji. Now a bright tea mua no sentimentum mutichinani. Year Augustus Andrews, Nanaqua Sidin. Ana sanene mu ankrofo tene one month sa wono marantie mom na aba ho no mo a wo mo kire se jana bia no wo mo so eba babaje e de frɛ adwadifo no ensem na yo ne adwadifo ma no bia wo mo ho na wono hwɛ jana bia no so ekasai e ma de wo ho ye no wo mo se yesei well ana pay ye ba ye na ye me se ye wo mo wo ha deda ye nim se abribia ye ba wo mo ne ye betu Inti anapeno yabani who is a group of people probably at least 10 men and mobile lady na no what so and change won't be and one of your any panados members on point you won't me no monkey and it's will be if you are omodo man catchanipa a babet national new person or it is no dear Omo neighbor, omo de ne ba ya omo de na ba betina so de one wo ho no de omo pamu mu nyina fo ho de pamu e wo say free so be free so be but so omo twen na bibia we are arrangement any one some dey force oh e wo ne say eduma fo na mo na sha se na isa omo nyina aka ho omo no ho no an ko be bu say say wo ko we omo mo so wa oh and na first time ni adana e bi omo si so na say sa de na police abana ya be pamu no mo by way you mom the force na pamu free one call but me na me mo mo de me am so ni de na mo se me na me nja me sika na me fa so na so fa so de me na me sika ko na me sisa fa so me sisa ma de mo se na mo sa ka but me na ye di kan afre ano chi no so ye no ranche kwa ne bia wo mo so ko ho Sajana bia na wo mokwa kwaje de afri man ne mema ne nsem wo no yare mu baako anso edi nkomo se contract o se de ni na no ya asem bia nipa ne ka se be ya wo mbeka ne mu ewu de eko enye toilet ye nche nya ka te fatu ma mpa wa mu na se enti de wo ma ne se mo na mo hwa ye nim de mu na ye be ye kibeti akisi nti e ba be ka mo ho
na yɛ ne mo manage saa na sɛ nipa sika gyegye o sɛ dan nye nipa baako pɛ na ɛhwɛ ne nyinaa so nti yɛn nkurɔfoɔ bɛba abɛka wɔn ho na wɔn ahwɛ amanage ayɛ no sɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ no nti obiara mpam wɔ obiara ntwɛn abaa wɔ obiara so obiara ntwɛn sekan wɔ obiara so sɛ mo baa yɛn nso sɛ mo kyɛ sɛ gidigidi akɔ so nso kora nka mo bɛ wonim sɛ saa asɛm a meka kyerɛ wei ɛyɛ nhyehyɛeɛ na wɔn ayɛ wɔn negotiate it's over 1 month nti kanokorɛ paa sɛ MPP a wɔn bɛtumi anya saa abotire wei wɔn mo nya saa abotire ebi nsi da koraa ɛnsi nka wɔn ne hwan even ada a yɛato aba no signal ne ba na ɛwɔ sɛ wɔpaake okura ɛbɛba ɛbɛwu sɛ wɔtwitwi wɔn ase kakra no koraa afei deɛ ɛde bɛkɔ wɔ wɔn fie ɛna yɛse yɛ deɛ sɛdeɛ MPP yɛ no yɛyɛ nyɛ ne saa yɛbɛyɛ yɛsɛ wɔyefoɔ nsa ano ahwɛ wo deɛ ɛna mmerɛ nso yɛndi nka so abusuawari ayɛ na deɛ kɔɔ so wɔ kagya tia no na yɛnkɔ ahoma no so ɛ na ayɛ nneɛma no bɔfoɔ panyina ɔto yɛ nkrafra santɛma ntam Kwame Redu nkɔdi nkɔmmɔ Kwame madwoe akosua madwo so a na okɔ yɛ bɔ yamaneɛ akosua ɛna nɔpɛ yi ne bɛbɛto odwa sɛ woba Kumasi kagya tia ɛgyanabea no dwonso bia ɛwɔ hɔ no mu a mabunu bi ne mmabaawa bi atiesi mu hɔ no mu a ɔmo ɛba bɛyɛ sɛ aduru yɛn nsoso so bi nti yɛ so yɛ ba bɛtena hɔ bi ne nyinaa ɛyɛ ɛyɛ nhwehwɛmu no te sɛ NDC foɔ ɔmo wɔ Asantema Ntam hɔ no mu ne fa bi a ɔmo nso susu sɛ ɛbere no so sɛ kwan biara so no japade ɛyɛ ɔmo ano deɛ a ɛyɛ kagye tie hɔ no nso so ɔmo nso tumi ba na ɔmo bɛgye saa atraeɛ no so ɛde bɔ so na nimu ɛna nkra yɛnyaayɛ ɛde free kagye tie hɔ no yɛbɔ anan kudu no akosua yɛkɔɔyɛ no yɛkɔtoo nnipa no bi wɔ hɔ nom a ɛne wɔn gye nkɔmmɔ sɛdeɛ wɔadi kan bɔ wɔn ano asɛm no na ne nyinaa mu no ɛnam deɛ na ɛkɔ so no nti ɛnam so ma security panin a wɔwɔ ahwɛeɛ hɔ nom anaa kagye tie hɔ yɛwura makɛre sosa ɛde to anim sɛ deɛ ɛkɔ no na ɛni ɛde ma no nti ɛtwa sɛ wɔbɔ security agent no amanneɛ anaasɛ regional commander amanneɛ ɛma ɔno nso to anammɔn ɛkɔ central police station ɛde kɔtoo panin anim hɔ na ne mu ɛna wɔfrɛfrɛ ɛfɛn no nyinaa wɔn a wɔte hɔ dada ɛne wɔn nso so a wɔn aba hɔ sɛ wɔn ba abɛgye hɔ no ɛde abɔ soɔ no ɛma wɔn nyinaa no ɛkɔsiesie adwene nti akosua mɛtumi aka sɛ wɔn baae ɛbɛtena hɔ a na wɔn nso so wɔyɛ gye fa na wɔyɛ gye fa mean sɛ adwuma no na wɔn nyinaa ɛpɛ sɛ wɔn yɛ bom na deɛ ɛbaayɛ no nti no ɛnam so ɛma regional commander ɛfrɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn kɔtena ase na wɔn nsiesie asɛm no nti akosua mɛtumi aka sɛ asɛm no yɛnwie no to berɛ deɛ nanso so no asomdwe aba a nhyehyɛ no ɛda so gu akwan so ɔmo bɛhwɛ sɛ deɛ ɛbɛto sɛ ɛbɛkɔ a ɛbɛboa ɛma kagye tia do ɛma adwumayɛfoɔ ɔmo hɔ no atumi ayɛ adwuma no na nso so atumi akɔ nti ɛno deɛ ɛno so gu akwan mu na akɔso adeɛ baako a na ɛkɔ soɔ no sɛ saa nnɔpɔ no a yɛkɔduru hɔ no nyinaa no na kyerɛ sɛ wɔn a wɔte so dada no susu sɛ ɛnam sɛ wei no mu baayɛ na ɔmo ba abɛgye abɔ so no ɛnam so ma saa bere no ne yɛatoto pipe a yɛdi dwuma wɔ gyanabea ne dwonsobea no nyinaa enti saa bere no ɔmo a na ɔmo afiri mmeaeɛ ɛba bɛyɛ ɔmo ho yie no nyinaa akosua na ayɛ den ama ɔmo so ɔmo bɛnya nsuo de ayɛ ɔmo ho yie nti no na ano ayɛ den papaapa nanso ne nyinaa kyerɛ bɛtumi aka sɛ saa bere deɛ aba fam amena kɔduru sɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ na ɔmo atoto biribiara kɔpem sɛ dwumadie no ɛbɛtumi akɔ so ɛwɔ kagye tia mo ɛne wɔ ama ne yɛbɔ abusua ma ne bɔni a wɔto yɛ nkrɔfo Asantema Ntam no Kwame Redu ɛna yɛte ne nkan abusuafo egu so ade mu wɔ Asantema Ntam no emu yɛmfa bɔ nkɔ ngomasua ho nsensɛm na NPP mmarasobedwani a ɔwɔ mmarasobedwa fie ma ade hyɛ wɔ ofurukrum abatom pesua so ɛyɛ honorable Mike Ledu na mmra wɔbɔ ntoa ɛwɔ afempino ne na duonu ɛnan abatoɔ no mu no ɔde adesrɛ ɛne bɔhyɛ bi ɛkɔma ade hyɛ wɔ ne mpesua so so ɔdomfo yi na dom na so wɔde nkunim wɔ abatoɔ no mu a ɛne ngomasua ho nsensɛm ɔde bɛto na kɔma so ɛma sukuus ne nkwala a wɔne mpesua so nneɛma bi a wɔso wɔyɛ ɛde bɔ wɔ no mu pagya ɔmo ngomasua mu no wɔyɛ ɛde adom wɔ mu ɛnɛ ɔde n'ani akyerɛ St. Louis Senior High School ama akade a ɛbɛboa ma adekyerɛ ne adesua tumpɔ no wɔde bi akɔ akɔdom maya no ɛwɔ St. Louis Girls Senior High School a ɛwɔ Odium yɛwɔ ofurukrum abatom pesua so na honorable Michael Edu emra a wɔde nneɛma yɛ dom kwala no ɛne machine a yɛde pamadeɛ kyɛsɛ nneɛma ɛbɛboa ma adekyerɛ ne adesua tumpɔ wɔde dom wɔ no mu no ne nsɛm a wɔde ato dwanie ɛyɛ adesua ɛwɔ ofurukrum enkenka insano adwuma esua ɛyɛ technical studies no
there was secondary schools near some of Furuku. Into me the same was say me secondary schools in na omwa ya epepe home science department. Nti sha say Free University secondary. And ye be man cells na St. Louis na aka. Nti mene before election and I'm headmistress Eddie Nkomo. Ye bre almost street lights. Nti me show mo bo say nyame ya adoma ye winyo ye sewing machines no ye di be bro na ye dia epepe home science department ana mu sa de fefe de we see e wa ha sei Observe Fonti, why am Raspegan, your woman Raspegan, Fima, this year, Wolf, Rukruma, Baton, Pesua, Santama, say, Honorable Michael, do not yet in Canona, Mamma, and March, the Wabenefo, one also soon a headmistress here, what does Louis Senior High School are not Ujra, and in Yanomone, and Mamma Yano, and them a junior media, Sedas Runko, a call a day, Emma, Honorable, ya, Oliver Twisted, Sasri, Bise, MP Soma. Enye de di kan a waye adoye se amaye asa na obeye mfra obe donate some street bulb lights emash no promise say the osikan no say o wini o wan wini obe say ba be adoye na nyame charge wan wini nti aba ene a oba ba be adoye kese etise ya asida ko na de bema no be catch them say yeah, Hanom, you need enough. Na kwala so dos. Nti ya na esom di fifi e na eba. E na on say so machine so ni board kakra. Nti you obi a na benya sa ahoden na to. Nti we odi aboye na. Odi abre na be boye pa ama. Se kwala na na nke se o mo atode ba no. Sa etode ba na etwam. Observe Fonti, where ye a headmistress or that St. Louis Girls Senior High School are no ewo Udiomua, a wolf for Kruma Baton Pesuasu or a Santimantemo, my may and match the wab benefo and not yet in gay. On Manya for Yakubu Mohammed, one on a several Yamra Sever Johnny Wahafano Southeast, about 1 person na papa bra. Now a baba prakunyana was saying Yame Bobby saying Yame Yatom, now what to me dim kunimua. Ada share your word Jama Senior High, Obeha, say one Makuma Swadi, Obayama umbiti sassling fan, and a fay a shaya what do ya, as a Kobase Suku Nibi Yadi, Almudin Batum, acquire Sabia and Yadi. Na a bra would dim kunimu no, and a quapani paired in the wash so ama what a sa shay, and a ceiling fan and a face, a button 200 million Ghana cities. I can't hold your quap, Yasuku no, what they call home brady pa. Na a bra papai, other son you may quite ya. What come out the Jama Senior High, ya no have for no Southeast. Man Sinim would know. Nana Wachi Yadom, Yawa Yadu Jamahini, Nana Akasai, Adanasi. Yo, say, Wama, India, and say, was at school at that NDC for Akumasunti. Yo, said, we be denied as a Monica cry. You told me, say, multimate tour, but not a man. The tropical prime at the idea at school. Jean. It's not very young friend, said a dear pick up for money. Jean, they could talk. I mean, I said, you know, and you don't know. Jean. Honorable Casana. Na or Ambassador. Jean. Me, I say, me and the 2020. We check 1906. Sure. It's not good. So now, I buy the echo. Sure. The one I'm betting on you, Pastor. No, sure. No more dear at the Blues Valley. My school for Monsieur, Monsieur at the Blues Valley. And come, sure. We are saying to do sure. And then the pastor, I was on a watch in a year Yakubu Mohammed, Yawa Desika, botany 200 million Ghana cities and Kanisika, and a shine, and a face, ceiling fan vessel do a quayano. One was so Akasai. What you wash your soul, Atu Abama, Papa John Dramani Maham, Atu Abaso Ama. A Coswasha Mobose. As your MP, I said, yes, sir. Baby, I'm going to be a corporate. I'm a prayer.
nti ɛnɛ ɛwɔ mu sɛ mɛdi kan ɛdi ho nkɔmɔ because the president of the republic mɛdi kan ɛdi ato n'anim problems a yɛwɔ ɛwɔ school yi mɛsan akɔ nkran no mɛkɔ na masan akɔ akɔki akyire thank God sɛ yɛnya minister ɔbɛhwɛ education so nti ɛyɛ ade a yɛnkɔda ɛwɔ ho na ɛnɛ ɛyɛ pick up a yɛ promise sɛ yɛbɛ donate ɛde ama school yi na aboa na school yi administrative work ayɛ very easy because ɛnɛ ɔsoma obi sɛ wɔn bɛyɛ biribi na kaa yi wa afei na ɔba akɔgyina kwan ho akɔ ava ɛnyɛ adeɛ bɛbɔ na nim sɛ pick up yi a ɛnɛ yɛ donate ɛde ama school yi a ɛnam me papa Chris bɔdi mɛnsa ɛso a pick up yi ɛɛba no nim sɛ the head teacher any staff a ɛwɔ school yi mu no